beto ntia na yewo emuro sonko e de ye adwuma enye no nko anso yewo mfidie ahodo ho no a yɛde check nipadua no yɛwɔ laboratory sector yɛde hwehwɛ nipadua mu emogya mu yade a ɛkɔ so ansa na yɛde aduru aka yɛma mo akwa babio ɛde aba Kumawu TV COVID-19 update a breno ɛne debia no yɛde ɛbrɛ mo live ɛwɔ Kumawu TV ahodwo Atenga Junction ɛnɛ nso yasan ahyia bio free last week Monday ɛna yɛne mo akyɛ yɛkɔ so Kumasi mayor ɛne ne mpanyinfoɔ apolisifoɔ ɛne asogyafoɔ ɛne anes ɛne ɔmampanyini dawura yɛbɔ sɛ yɛbɛhye ɛyɛ coronavirus ase ɛde afiri Ghana ɛnɛ nso yasan ahyia bio mabɛgyafoɔ atena ase midin ɛde Samuel Kwabena Dako aka Sam Dakus ɛnɛ yɛwɔ ensɛm bebree a ɛne mo ɛbɛkyɛ ɛno nti no frɛ wo nua na wo nua nso mfrɛ ne nua na sɛdeɛ da bi a yɛ no no yɛmmetwa nhyia yɛ TV ho na afei yɛnhwɛ sɛ wonni TV ɛwɔ wo nkyɛn a anaasɛ wohwɛ TV wɔ wo nkyɛn na wonim sɛ wo nua bi ɛne TV wɔ ne nkyɛn a ne mobile phone no wobɛtumi ahwɛ yɛn live ɛwɔ Sam Dakus TV YouTube Sam Dakus TV wokɔ hɔ a wobɛhu yɛn live na hɔ no kɔ a mpakyɛw wo subscribe na afei wahyɛ na wagya wo comment nso ɛde ato hɔ ɛnɛ nso ɛyɛ team no akɔ edwom akɔhwɛ sɛnea mpanyinfoɔ ɛka sɛ Central Market ɔmbɛtum ɛna some places bi wɔ nso a ɔmbɛtutum no ɛyɛ ampa sɛ ɔmutumi atutum anaasɛ ɔmantumi antutum ɛnɛ nso yɛbɛnya yɛ medical practitioner bi na afei ɔno nso yɛne no atwetwe nkɔmmɔ quickly ɛwɔ show no so yɛbɛbie phone no atom na wo so nsɛm a yɛakeka no wɔ ha nyinaa no wɔn nso de wadwenkyerɛ aba nyame yɛ adom a yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Kumasi mayor na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ ahoma no so ɛno nti nneɛma a bɛkɔ so nnɛ no ɛna mabɔ pɔfa ɛde ama wo no ɛfiri saa berɛ yi akɔpem sɛ ɛbɛbɔ nonsia ne fa 6:30 ɛna yɛne wo ɛkyɛ dwumadi mabɛdwafoɔ atena ase mɛma wɔn akɔ aba na afei yakɔ yɛnim nana yaw ɛkɔɔko ɔyɛ otumfoɔ asenhene nana wɔ ha ɛna yɛwɔ DJ Lofty ahoɔfɛ bi a ɔwɔ Kumasi FM ɔno nso ɛwɔ ha ɛwura no yɛn mo akɔ aba nana mbɔm de sɛn ɛnura yɛnura ne n'adekyi yɛntumi ɛnya na ahoɔden wɔ hɔ de na mefin sɛ quarantine na mefin sɛ quarantine wahyɛ baabi o bibi abɔkɔ okay so far so good from last week bɛsi ɛnura ɛne n'adekyi a wontumi mmaeɛ no dɛn na wɔho wɔ corona 19 than city now. Okay. Abegu animu na oton yes. Nse lotu de kankan ho. Lotu de se nipa ba ko pe na oto. Wo kwa ma sanitizer na wo dia wo twa lotu. But say yen kase loto
no be what me send it. No. Online. Yeah. But some was a national lottery so to me close it down. What is that advantage, you know? And now, Omode ye in your be and send them fata. Enti na minimum say your bambo for no. Be a bisa no imagine so. Sounds all the thing be I have a try the can say ye drum nti no. Ama ba bisa na be an adwene nko. Okay. So nti amanfo afa ibro nya no mo de kaka nti no. Ye ka che abambo for no wo na ye hwe say measures are abandi ababa tu dwan de be comply no. Obuma sa especially enkronkron na wo wa amanie mu no. And there were issues pa and the issue pa the person you come one sempa ye security agencies. Enra and numre be 8:39 ho. Me coffee. Me imagine say me fa kuma ka. Na me na mo an kodru ba bi na police kina. No tina me no. Ana o ka kire me say ohun say press no so me nyina na me tina. No so me nsi me hade. Ana me sikoy. Me koy no. Ana ko bie aduane a ye dey serve wo mo. Eso e dey kire me. Unfortunately na me phone went me ntwa. But ayare what you say ayare ho to the extent say ya tete say omo allowance no for you know 100 cedis and 150 eti 150 no ho aduane ni and 100 cedis no ho aduane ni. Now they were complaining bitterly omo ye nipa miensa ana aduane mo jagu ho asmo kan say we will fear them wife aduane obaye amame no enye easy but enka wo de enfa ne say situation aba enti no enye de say the wife aya amame but at least Papa kakra what you say eno achi no me safa kromo nanti ya hu say baby bebre a no say enka checkpoint crowd ho dada no na ni ho enti ahofa ma police for any other security agency for the air adwuma no eswati bitterly. I think say Edwada no there was even publication the yes. Now say some of the personnel not even want to withdraw. Yes. Because Omala wants is in Emma. Inti enye den me wa no kra no me ntwa no nana eka nurses for yama omo say doctors for who's an security agency for. Yes ni nya na ya dey I had omo be win kakra ni nya na ya dey I had even within nurses for nankasa for agitation they are started once where the president used to say frontline workers what I say enti I may before say ado mu do mo nka ho ana because frontline workers no health workers na adwen say sabi omu coronavirus yes all say ntwa no omo di animu ankasa no omo ye extra careful but obia o say o hwe malaria on dey won ka ho na bi obi wo bi hu no da kosan eno na me say ni nyina aka ho bi na ase e register agitations because obi feel say na sabi o say me ni hospital kra e conduct test ni bi o but obi de na yare bi aba unknowingly no ebetima akwa akoye na say bi anipa no betima infected with COVID-19 enti omo nya head worker bi feel say no matter be bi owo say onyina animu omo na ebi a major test na ehwe omo ya quarantine omo no ehwe yi na ono feel still ano ba bi owo bi ano for ya arrest and to say the okay the military police the prisons no I mean group no here obi also feel say they are at risk because ye can nipa a obehia no komo ani ni bedi bi a oye yi no obetime nya bi na say kwa na omo si PPEs no kra no ekwe be yi no omo nsu e wotra
ni nyina nti omu nya they are all at risk enti see ehwe dey na see ehwe no broadly who say because ana sometimes yi mu ba e de mena se poso ba se mena se poso ba pe but na tie ni so no one here yintini enye ni okay we ya kan ye be ba so they your health workers nso wa omu nyina kasa ebi feel say once they are ebi a colleague they recall omu nyina they recall omu no omu ka ho ana because that front line definition no about be a problem easy okay. And they were trying to explain say once or leave no even when you are recorder you still form part of front line health said the doctor me dey say bi omu no ebetiri but and your money be over yeah ba em fan chemu ne mra and preko dan say e be ni eja room for hospital because it create a whole lot of uncertainty within that period nko ano the worst might have happened na MY na ya ekoko na yete ne enka ono ko DJ locked so enra de ne no wa so far enra ene ne one difference here there were issues Ghana there were issues kaka you don't want different about so no one to say any measures I will give up I believe say in your every pay it's the best share among the share police officers here before answer na then na eating monona no police officers so accompany the same complaint what they ever yan so e dia tremi a wo hwa ask ya dia papa the best share say and the maybe say that say e koswa omo na ye security personnel sa they wo fie omo boy ko say the opponent for be betimi anya access aba ye nchen be die bone a na say sanko ko enya abla na say omo ability no say e ya de a ehu hia oman no na Ghana any oman pani a say ohwe na ohwe security personnel no so na be ya o betimi anya nkoma o say aduma we no e ya nkoma aduma say nipa na anya nkoma o betimi agina ba bi na obi kra article watoma so o ka from mo na oyi na ni say the ono so nka onim say wodi ahofoma no ya nko benya mfaso be fi eno so so a emma ade a e ya pa ne ya dan so we se ne mpani baka na enenam enti e besro man pani say ehye a wodi agu agu no onfa gu agu mu ye se ne be ya citizens no bia betumi benefit se ne be ya enkofo ha uma same ye wo issues bebra and ye kase ye ka ho nsem a ye beka and ye anya hodo a ye se wodi ma oman fo ni bia sabi omo ahunyanyam no and issues bebra e wo ho ye nhwe ye water ho nsensem so a ye wo issues a ho bebra e wo ho and then wo hwe bank for obi aba ko di no e de ba be ye adwuma and then ye se ma wo ye adwuma di continent no mo ko di ye no other banks ni bi so pra wo a omo chi se ya omo de ma customers no and for force bit fie e su bi ye any issues no e do so ti se na na do dan kwa aye na adwen se obeboa ama COVID-19 every corner obi anya na so bibia nti se ya wo di gba kwa mu no o hwe hu se be beneficial to all Ghanaians. Okay, and you say the gba mu no on hwe se be beneficial to all Ghanaians we DJ Lofty na no asema or the abawo mo TV we update ya dey bro live the pacho ye WhatsApp line no ya na dey to screen so ensima ye keke nyina no de o nti ase ye o ti ase o contribution wetimi e dey afa WhatsApp line so ye be ko quick commercial break na me ba me ne doctor owo Polycare medical center ebe twetwe enkomo na yahwe ne eko na fe ma update e wo ho nyina ti yenko quick commercial break ye ba ye beto no makwaba ediba Polycare Medicals Limited you come say airport roundabout kwan ekobo kromo Utra Police Junction e hwana Polycare Medicals asye anase hospital e wo kuma say krodua mu bota yesi e nesu no se ba de befa ye nsaso aboa nkofo dodo a wo haw wo woni padua mu kan yarewa diseases ye hwe ya repeat say arthritis eno pemu ni enkase mu sasabro isisi ya de obi a nsem abu I was a shady POP wonya dislocation of any of the bones or joints what the back Polycare ebeboa ama omato make us say hypertension and now when you diabetes and now when you kidney problem or nice atata but modern brand now only ever 20 year
na yɛwɔ nnuro sonko a yɛde yɛ adwuma ɛnyɛ no nko ara so yɛwɔ mfidie ahodoɔ wɔ hɔnom a yɛde kyɛke nipadua no yɛwɔ laboratory sector yɛde hwehwɛ nipadua no mmogya mu yadeɛ a ɛrekɔ so ansa na yɛde aduru aka ho sebi yɛakosua wɔ fie yɛakɔ ho school akosua adeɛ ebi mo fi tech ebi mo fi china ɛna yɛaka yɛn ho abom a yɛboa sɛ nipa dodoɔ bi a ɔbɛba yɛn nkyɛn no awurade bɛfa yɛn nsa so de akotɔ ama wɔn eti onua a wɔhwɛ me wopɛ baabi akɔ wopɛ ayaresabea bi akɔ a tutu anamɔ bra Qualicare Medicals Limited yɛwɔ Kumasi airport runabout kwan na ɛkɔ buoku na sɛ antoa kwan ne so no wobɛtumi afrɛ yɛn telephone numbers na womu wɔ afidie so na sɛ mmoa bi anaa ɔhaw bi akyerɛw so a tutu aminka bra na awurade bɛfa yɛn so aboa ama ahotɔ aba ne abusuafoɔ ne nnamofoɔ nyinaa ɛso. Qualicare Medical Limited ɛyɛ physiotherapy units ɛna yɛkyerɛ mu woba yɛasoɛ a yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ bebree a yɛsa aha yɛ massaging unit yɛwɔ machine a yɛde biamia obi a n'akyi dompe ne nkasa mu anaasɛ n'akɔ so ne joint ɛyɛ dea ɛno saa da nkyɛn a yɛwɔ UV light machine a yɛde atu nipa no so a sɛ mpo no ebi a na ne ntin ne blood vessels no baabi asisi emu akorɔto a ɛwɔ ho ntin no ɛma emogya no etumi edi afusane sɛ woba yɛaso a yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ bebree a yɛsa ɛnyɛ nnuro nko a na yɛde ma wo yɛsa wɔ machines a yɛde edi nipadua no ho dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwan no nyinaa bɛnya n'ahoɔden yɛka yare bi te sɛ ɛyɛ male and female infertility a woba Qualicare Medical Limited sɛ ɔba a ɔpɛ awoɔ na awoɔ ho ayɛ de ama no anaasɛ bɛrima a ɔpɛ awoɔ na ne mpaboa no ahoɔden nim a obetumi ama ɔbaa anyinsɛn ɔmfa n'ani nkyerɛ ha ɛno nso si da nkyɛn a ɛyɛ stroke obi a wanya stroke sɛ ne fa ɛna adwodwo anaasɛ nipadua mu no nyinaa ɛna adwodwo a ɔmfa n'ani nkyerɛ ha yare bi te sɛ kidney problem ɛyɛ typhoid junso mu yareɛ ɛne nam mu yareɛ syphilis gonorrhea deɛ ɛno deɛ na yɛ sɛ wode duru ha yɛbɛte ne kyɛ yɛba ɛmaa no nso ɛfɛ mu a obi a ɔwɔ fibroid sɛ yɛsɛ na awodeɛ no yare bi abɛdam ɔmfa n'ani nkyerɛ ha mmarima no obi a ɔwɔ ɛyɛ n'apɔ so taa yɛ ne ya anaasɛ obi a ɔntumi na ebi a depression ebi a stress ɛna ama saa yadeɛ wɔ nyinaa ba ɔmfa n'ani nkyerɛ ha aha ɛyɛ laboratory center ɛyɛ test ahodoɔ nyinaa bi ɛwɔ ha. Qualicare Medicals yɛwɔ Kumasi airport runabout medamase. Eka unkuwa dia eka mewo otamfo neka unkuwa neka masekura misin neka unkuwa. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV Amansa. Kumawood TV. We update DBI at the bro COVID-19. Abama say obi ashe dem. Bi ashe dem. Maria sinina esu. Bidin edi somewhat kwabena da kon na ene manya doctor kese a ofi Qualicare Medical Limited. Yare ya abai yehia a doctor proper na am say doctor ayo bi a ne ho din kakra nti ene be kasa kakra bi na fe ya ma no kwan de ko na de o no so ya to aso ene doctor e be kire yen ade ba ko pa e be ma wo watimi akoatia yare a e friend coronavirus anything no pacha we dey fan ya grokra you asumi yie pa ade a obetimi de akon etia coronavirus e wo wankasa wo fie wabra yemfa onko hospital eno ena ye beka ho asem doctor me mo akwa ba nem pop di say doctor pacha wudin
any opposition I would do quality doctor Shadrach Amankwa Baswa. Doc, with the Titia Mono and Tentimono, and they have a immune system. Asset. The cassette, immune system. I did. That's Fine. Now, it's here, and then some system. There was a pretty good Yasia, Yadia, complaints, and I said, winter virus. Yeah. I get Yasia, now, none of my people, everything Yasia. Now, from the past, I did, I'm here, thank you, say, said, yeah, they are, when I'm from you, it's in a way. They say, people may be out outside. I didn't get you one. And also, said that, but what they said, you will be a fine, a bed, and now, you must have it from this angle. The idea of the fence, the idea, and the opinion, after yeah. Yeah. Distance, yeah. Social distance, ventilation. Yeah. What's that? The Pediano, young woman with the oxygen. The Sunday, I'm going outside. It is a from a part of the young one who is in that from a power of the young woman. Said the Bayer, Yadia Barty at the cinema, and Kobase, and yet the lungs, the respiratory system, this night. And what is that here? This is the young people with one sanitizer outside. Now, you can't walk, what you say, I'm having the wall, the better say, pack the day, lockdown. Okay. Now, lockdown, we say, nature. Now, we can't buy here. Yeah. Now, the bra, the bra, I say, a pandemic. Yeah. At the end of the pandemic. It's, you say, I was saying, we need to the people who are again for dinner. Now, it's the system. And it's not lockdown, the other one. It's fortunately, it's heavy. If you are not some second away from how who you are one. It's not my immune system, no. I am what thing. Na soja new crown service oh my commodina or corner on to me and could dim kunim. Just so my soja nina oh muno. No yet din. Send a bay malaria bar. No kikino. Way bar, no kikino. Okay. It's get fine. There were okay. I'm sign up to us and bank. I will sign a 1 plaza. Okay. Now, the idea of a good class environment. Okay. Foreign environment. Okay. Okay. Yet, I use environment. There can be only illness. And I'm only let's say again. Doc, me pacho, so podium kakram na me nkojin krato sima ba ko pe me ba doctor e be to No, Makwaba Ediba Collique Medicals Limited. They will come and say airport roundabout, Kwanya Kobo Kromo, Ultra Police Junction, and Wanero.
quality medicals asye anase hospital ewo kumase krodua mu ebota esi eni so no se ba de be fa yensa so aboa nkofo dodo a ewo haw ewo woni padua mu nka yarewa diseases ye hwe ya repeat say arthritis eno pemu ni enkase mu sasabro isisi ya de obi adensem abu I was a shady few dislocation of any of the bones or joints. What the back car, wow, I'm a water. Make us say what hypertension, and now when you're diabetes, and now when you're kidney problem, or nice attack. For modern brand, not only ever 20 years. Now you will immerse some quite a year, Juma, and yet don't want to you will infidel on one. They check the Peduano, your laboratory sector, and they share the Peduan, a moja ya dear air coso and Sunday the true account. Sebi, ya Pusia will fear your common school, a Pusia dear, if you move with tech, if you move with China, and I can't one boma. Ye was it, the Patu do be of a buy and channel, a radical fire and sasso, Eddie Apoto, Amawon. Eti Unia Ocean, open baby aqua, open a Sabia be aqua. To Tuanamobra Quality Medicals Limited, you will Kumasi Airport runabout. Kwana Kobukuna said, I'm to acquire National. With my friend telephone numbers now, more affiliation. Nasa and Wabi and now Hobby and Show Swa. To Tuaminkabra, never ever fire so up wow, Ama Honto, Apa, any of the four, any number for Yina Eso. Quality Medical Limited, a physiotherapy units, and I, children. Uba yaswea yawo yade ahudu bibra yesa ahai massage unit yawo machine a yedi bia obi a bechi dompe ni kasem ana say na aposo me joint area eno sada nchen a yawo UV light machine a yedi tuli pano so a say empo no ebia na lintin ni blood vessels no baby asisi e mo akroto a ewo mo entin no e ma emoja no etimi edi efusane se oba yaso ya yewo yade ahudu bibra yesa enye enro enwa ne de ma yesa wo machines a yede edi edipedua ne guduma se de be ya akwani nyina be nya na hoden ye ka ya rebi ti se eye male and female infertility a oba Quality Medical Limited se oba opa wo na wo ho aye de ama ana ba bio e de aba Kumawood TV we eye COVID-19 ho update na ye nemo eche ye Dr. Shadrack ena ene oha woni ye eche kwa be fa so be boost the immune system no ama yenya ahon doc na wo ka mo location no okay ene ma mo yo okay yeah sipe ebu krom ekwan no so enye ufri ahono ye mfaka okay aha by ohena wa bra obetimi afaka short distance se wa plaza abroya otu asikan rural bank ewo no eho Quality Medical Limited eho na yewo na enam se ye kasafa se ye ma ye immune system no enya ahoden no enti ye twaso asa ye health screening okay but it should be coming in a bit because of say person yeah hobe crowding na not normal health screening ye the massage aka ho because ye nipadua no ye backbone say o massage o backbone no nko a entina hodo a efri backbone no ko ani ekọ ahrawa ekọ yakoma ekọ yesa ye kidney ekọ ye liver ni nyina ema entina hoden ema ebia timi di dwuma eyie enti massage no ye kase ye ka massage no apomuden a de be bre the immune system a ade kese na yade a ye ka ho asem ani dwuma a ye di efa ya apomuden ho no enu nti no oba na ye lab review and as ye lab test together with massage ebo a ye gi no enye bo kese ni ye gi enye bo kese na ye gi because they say nipa ya lock ye ho down enti nipa bebre ekofom na eno so da nchen ya na me kasa bibi na me ka bibi fa lockdown no unse se yen a ye timramufo ana se yen a ye ya lock ye down se yenya enchiremu ye efa botaye nti a apomuden fam ye de ba ye se school fo nyina ntena fie
because baby and the bebre wono on say yare no likely say a bit me spread yare itini affecting immune system apart from COVID-19 ya ka ho asem yo yade ahodo bebre a so obi nya bia ya isolate no yare bi say tuberculosis enti yade no aye yade a etimi fa enframam enti e wo say na etimi wo fie na sabri a e wo fie me enye ya adwen say bia ye wo fie no enti ase bia ni e wo say ye find the alternative way ye be san fa so de boost your immune system say the be a wo fie no enye say na immune system na say wa pom no e be ye mre na dog me bisa say o fie no den na ono ankasa betimi aye ebinu ka say akakadro ebinu ka jene garlic and sani man but obi okra na onim ha obesi aye nafa okay in China ya na yade no di kan ete atesi e wo ho e na Afride eje ejinsamu na abari asi na na abe na no bi ehun say China un say omo eye is herbal medicine, of course, yes. Na hahama enuane a omo de frye e ma to omo immune system a bi ni timi brass no na ho asem kakra bi your friend no hibiscus hibiscus sabdarifa okay sa han na ne de sobolo yes okay na enuane nuru a e wa han ni mu no ye ka bi say antioxidants ni etre say ye ni padua no say emoja no ye adwuma ana say emoja ne sone efie wo mu a na aninam ye ni padua kwa ani mu ana emoja antioxidant aduane bi a antioxidant wo mu no ekọ che efi na aninam ye moja mu no na abre na se eno so da nchen a eye normal akakadura ye ka ho ase so bolo no onno so de o ma ye na ontonton ni bia na se eji se wa sheda ye ni na eye ahahan na America e ho asem no sabdarifa eye very good okay enye se eni kala no ahoodi nuro ewom okay ye ka akakaduro ho asem na ewiase nyina akakaduro eye aduane a eye mfa se eye aduane bi a obetimi e de afra aduane bebre obetimi de aye drink eno nso kra da nchen a sabria e wo fie ye modern say ye be use the natural food the natural source of food akakaduro obetimi de aye wo spices e be boost immune system e be boost liver akakaduro obetimi awe no raw sa raw enya advisable okay yeah na meka garlic ho asem na ye hunu how e be see use garlic na mfan say ye brain nti no obi pese onya ye number ya obetimi do number okay obi pese onya ye number 0547 0547 77 9110 na number etosum yenu a obi fra obetimi enya ye 0249 501 104 yeah okay doctor a number no enti e kan be brave na eno so da nchen a samri a ye wo fie obi a sori a omomodin say anopa obeteki a lemon juice with warm water at empty stomach okay early in the morning onom na no obi a wo ulcer na say wo problem kakra wo ne yam no obetima no well lemon ade wo lemon no say ekọ ye yefuno a ne acidic form no esesa ekọ alkaline da sade be ya onuma ano nya hye bebre nti no ene ese fafra warm water okay eti ano no ya eno so eye highly antioxidant food or juice okay ekọ eni paduani mu a e boost blood vessels no eye yensono no emana hoden na mamenka bibi kakra emfa garlic ho onse garlic eye aduane esan ye aduru na ano ohye yes ano ohye na garlic yetimi yusu e de sa yade bebre obi a owo stroke yebetimi obetimi yusu e de aka ho de asa na yade na ye kasafa eye boosting the immune system the proper way of boosting the immune system
say one mustuni ya a bit me the or half from so I April. I think say one very important. Yes. So now I did in the use of garlic me say every day would dia the muno would dia but modern say bia ebia either the lunch and also supper no obey prepare vegetable salad. Ebia onya cucumber, onya lettuce, onya carrots. Na wetwitwa garlic no kakra e de afra. E wo say afra aduane. Say afra aduane. E wo say afra aduane. Na salad no nko na wonwe. Salad no on say garlic no o de ka ho a ano hye no na afi de akwa akohye salad na anhyehye a pra wo yefunu bebre. Ade ba akwa wo garlic no mu say ano odin. Said the ginger ano odin no. Na ye obi mu ho a omu ewo yade ewo mu yefunu. Obi wo ha na owo ulcer. Obi nso wo ho so a na owo bleeding history. Say bia opon ahene. Ana mugya tu no. Enti obi a opon ahene. Sa owo the history of disease say opon ahene no. Enye man say obi use garlic bebre. Because garlic no enani mugya e mai mugya no eyem ano eyemre. Na etimi e de afrusa ni too much. Any quite say too much. Okay. Doc, emre into I think say and the basic garlic no. Okay. Na dafo fo no. Okay. Ya sign amawaba. Okay. Na obekire. But you say no obi pewa. Wo chira kwan no e no number no to na say CA so bi pewa on fro. Okay. Anka de kika kan ho no kwa betima kire no. E wo akire. Wa ba fidie no so. Sa. Ama. Okay. Quality Care Medical Limited. Aye chira kwan e wo airport runabout sipe ebu krom ekwan no so. Abrosan a otu asikan rural bank. Ubusa ofa sipe ebu krom kwan so na ubusa abrosan a otu asikan rural bank. Eno ne abrosan free ho na akọ King's College. Yeah. Aha, sa abrosan na mu na Quality Care Medical Limited. Yewo. Na yare bi say diabetes, fibroid, wound healing. Obi o ha ikura tu no. Ebi a wakoa ebi a yekọ akwanhia no nyan anase yare bi say esitri yade e diabetes na e de abre no onfa nani enkyere ho samre bema ana oba otate se na aposo ye ne ya onfa nani enkyere ho ye wo mfidie ahodo a ye de be massage no na ya ma onuro kakra ka ho na unipa bia na aposo no asisi ne ho so no na wanu madu aka ho no ubon se wa ho den ebe befoa enti Quality Care Medical Limited ye adwuma adwada ekopem efiada enam yade na abanenti ye brand so a ye de eba adwuma e ya anopa no wotwe ekopem awia no mienu 2 o'clock. Yes. Okay. Aha, because obi o ha no wa akiri ebi a obeba obeche no okọ na lockdown we nya car ebe hardware enti obi a obeba no omo modern say obeba ntem. Doc, patch of our number to do now. Your number ye didi dwuma e 0547 0547 77 91 10 and a number toss you know case of freeway na ayebiza 0249 501 104. Doc, you better send only COVID-19 immune system or say boost na face yare ni bi kura ba na ebe ba na asoja fo no ene omo akontokwa na me e sure say ya tears afro obaye me dey dey somewhat cover da ku mi twa mo sima ba ku me ba e ba as have it us no makwaba e ba Quality Care Medical Limited you come say airport roundabout kwan e ko go kromo Utra Police Junction and Vanilla. Quality Care Medicals, a hospital, a wokumase, Clodiemu. I bought a see a business here, but the fire is so abwa in Kufo do I how Nipedium can Yarawa diseases. Ye share a repeat say arthritis, and no pemoni and casim, Sasabro is Siadia, Ubia and some of I was a shady few dislocation of any of the bones or joints. What the back car, wow, I'm on water. Make us say, hypertension, and now when you're diabetes, and now when you're kidney problem, or nice at
bɔ mmɔden bra na ɔne yɛ bɛto nkyia na yɛwɔ nnuro sonko a yɛde yɛ adwuma ɛnyɛ no nko ara nso yɛwɔ mfidie ahodoɔ wɔ hɔnom a yɛde kyɛke nipadua no yɛwɔ laboratory sector yɛde hwehwɛ nipadua no mmogya mu yadeɛ a ɛrekɔ so ansa na yɛde aduru aka ho sebi yɛakosua wɔ fie yɛakɔ ho school akosua adeɛ ebi mo fi tech ebi mo fi china ɛna yɛaka yɛn ho abom a yɛboa sɛ nipa dodoɔ bi a ɔbɛba yɛn nkyɛn no awurade bɛfa yɛn nsa so de akotɔ ama wɔn eti onua a wɔhwɛ me wopɛ baabi akɔ wopɛ ayaresabea bi akɔ a tutu anamɔ bra Qualicare Medicals Limited yɛwɔ Kumasi airport runabout kwan na ɛkɔ buoku na sɛ antoa kwan ne so no wobɛtumi afrɛ yɛn telephone numbers na womu wɔ afidie so na sɛ mmoa bi anaa ɔhaw bi akyerɛw so a tutu aminka bra na awurade bɛfa yɛn so aboa ama ahotɔ aba ne abusuafoɔ ne nnamfoɔ nyinaa ɛso. Qualicare Medical Limited ɛyɛ physiotherapy units ɛna yɛkyerɛ mu woba yɛasoɛ a yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ bebree a yɛsa aha yɛ massaging unit yɛwɔ machine a yɛde biamia obi a n'akyi dompe ne nkasa mu anaasɛ n'apɔ so ne joint ɛyɛ dea ɛno saa da nkyɛn a yɛwɔ UV light machine a yɛde atu nipa no so a sɛ mpo no ebi a na ne ntin ne blood vessels no baabi asisi emu akorɔto a ɛwɔ ho ntin no ɛma emogya no etumi edi afusane sɛ woba yɛaso a yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ bebree a yɛsa ɛnyɛ nnuro nko a yɛde ma wo yɛsa wɔ machines a yɛde edi nipadua no ho dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwa no nyinaa bɛnya n'ahoɔden yɛka yare bi te sɛ ɛyɛ male and female infertility a woba Qualicare Medical Limited sɛ ɔba a ɔpɛ awoɔ na awoɔ ho ayɛ de ama no anaasɛ bɛrima a ɔpɛ awoɔ na ne mpam ɛso aba bio ɛwɔ Kumawood TV COVID-19 ho nkɔmɔ a yɛdi mabadwafoɔ asan atena ase na ɛnɛ sɛnea de bia yɛ no yɛkɔ kurom ɛkɔhwehwɛ kurom ɛma yɛhu deɛ ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ kurom na yɛpɛ sɛ wo a wohwɛ yɛn nso wohu deɛ ɛkɔɔ so nnɛ ɛwɔ kurom nti yɛkɔ Dr. Mensa market ɛwɔ hɔ ɛnra na yɛclose no down ɛnɛ yɛsan kɔɔyɛ no yɛnhwɛ nea mmaa na ɔmo wɔ hɔ no ɛne ɔmo a wɔtɔn aduane ɛne ɔmo a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ ɛne ɔmo a wɔbɔ ho ban wɔ hɔ ɛka ɛfa nea ɛsi yɛnkɔ yɛ video no mu Actually, rather than much idea, let's just say a huge media, and Kumawood TV, COVID-19 update when it was why they from any other view of Dr. Mensa and Ryan, Dr. Mensa, now Bokabaka, and any other view of Hano, you will see Nipaka head of them, and one so it's be about young walk me and you're the one we had to talk about Mayday, AJ. Yaria Abbey, you say, yes, I won't pass us, you will be a trade, you will be a trade, you will be a trade. The son of Ben Grant comes from the trans. The other was say, for you, the other the first one. You have a child. I don't know what I'm saying. Your man will look like. I need to me. Say they will pass on this year. They are more common, necessarily this one. Let me feel what your mother had quite. So we say, I ask you. I mean, let's say, why wouldn't you be a solid coffee? Why wouldn't you be a solid coffee? What's your one? Yamaka won't mean see it. Will be a coffee man campaign for no. The any card, the Chilabano, what you'll be a magic card. Will be a solemn quap. Will be a solemn quap. Will be a coffee. Would you want to cry at the Alberton?
na wo mu a obi aba no anya ne ma na ntod ba kwa ha nya bijebija ne yansa meka mo obi an kofie mesra mo nkofie obi no beton ne ma wo ne ma goku anya de abeton wo obi oni bi o mo nko obi an pra mo ama yesu so obi an pra na josuo mo pra ha nyina na mo nswale nko obi an pra na josuo no nswale nko mesra mo obi an pra na josuo no nswale nko obi an pra na josuo ha stop ba de wudwa no stop na mo pra na mo nko obi an ko da josuo obi an ko ya nto no hwe kire ma beje card no ata pepa ne ma no nya ata sesane ma na pake mo ko fie kire ba no twa beje card wo me ho ba mo nko obi an pake ne ma no nko fie ya nto no bibia akwa fie ja ma olima no nya adwa na ka kire ga no ti de odwa ka kire de onya adwa na mo nko fie wa ka kire ma so jada ba asese be sesane ma no mo nko fie me udi ene oju me dia udi ni jema ne dia blog what so wa then I'm we are there. This year, you may be up. I am yes, I'm going as a shared family, I will give it but you see, before a year, the yellow, green. To when you've been out on them and a child, my channel, the entity, the banner, why yet it's as you just said, you buy it. When see the Nanaka, and it was says, but I don't know. You have to check, check out. You see, as it will be a senior, check out the card in the back. The bed chama will move 1 year now. We medical betina at a time. It's a near man say, I put you about this national vehicle. And into yesterday, said your says back. Then a peck and yes, we had to show me. Mammy, over this number this summer, or my son, would be a by your bedroom. Among for being first. We are called body, really, I can't upon it. The father pie about the ANC and my body. Say a call, the hell in my heart, your car, your boy, and your son. We are not about no by a show. Yes, it's a little trip. We have to come home and see a pursuit. Whether your eye, it's a free time different. You're a tour. Whatever was here near. Yenny ever never was to find a phone and I know you're welcome. If you're quite a walker, say that you shut the card and the money do so now, my child will not go. That's your tears. It's almost my house on the senior, my friend, to a second card or the senior. Let us show me. Maybe I come out, payment for what we are, and I never will be asked. I am about my bomb. And the mountains are mammy, I cast I be moons on the Juma Wokasa. Many are so any Britain. Many are very party, every time a chair, a crowra, Yanana, or take a course war, or nothing yet to baby, 18 or Machiani baby. At the Atosumi and so your chair and penny for what and penny for your chair woman, Nana. Yes, president. Why are you? Yes, I hear me boss, and my initial says he also why are you? And you come with money, ya pa. Says, I may buy my Ben who said, and my being a come woman, I saw be I and I see I know. Yes, no. I be your Tony be I one and no. Okay, and no run. And I was a control uncle for okay. And she say, yeah, the apple book. Okay, and she says, I bet your bag and the back to your home. At Yama, a him off one, Tiana, you will be a member, Okuta, Naya Chura, market manager, agilist, and Tiana, and Yantam to a casa, and then a young Tom Adiana. Young Tantrum, so will be every one quarter. Okay. Now, if free and now, Coron, say, and second, and you bag now, did to your home now. Yabama warm was swatty. Okay. Now, she shall warm. So, okay.
de ahyehyɛ ama wɔn deɛ wɔ a wɔ sɛ ɔba nnɛ no ɔkyena wo mma adeɛ kye ana foforɔ so ɔba na ɔno nso aba sa wate ase ha nti mebɛto yɛ no na wɔ sɛ medeɛ nkyenefoɔ no deɛ ma kɔntro wɔ mo wɔ sɛ na yɛ sɛ yɛhwɛ mu yi a wo na yɛ nkyene me na meyɛ nkyene hema okay nti nkyenefoɔ no deɛ ɔmo ni okay ɔmo de obiara mesi obiara ntena fie until sɛ yɛde bɛto yɛ kom no bɛba okay ɛma yɛ amu obiara nsi edwom ha okay maami ɛbɛdɔ ase pisi ɔgye brɛ na ne yɛtwetwe okay yasamu makwaba bio ade aba Kumawood TV yakɔhwɛ market we Dr. Mensa market ho enra na yakro so no ene yakɔ yɛ normal bie na wutimu sɛ security for kra no mo kra no ɔmo ka asɛm a ɔmo mfa na emum edwam hema ena ɔno mum ɛsrɛsrɛ wɔn ɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ mo menye sei lofty sa o hwɛ video ni me hwɛ bi like ɛyɛ right sɛ security officials wɔn ka asɛm a mo nti agye sɛ mo dom hema na bɛka kyerɛ mo sɛ mo nyansa na mo sam saa adeɛ wei no sɛ o ka na wan nya hwidi kakra na o hwɛ wɔn akwakonya asɛm na kakra me pɛ sɛ me ka fa ho ni sam yɛn hwɛ den kra na edwa ne yɛtum because nipa dɔm no ɛdɔɔso wɔ hɔ ɛna yɛn san tete yɛn ntam saa social distance a yɛka ho asɛm no yɛkɔ yɛ dwa ahodoɔ no mu a yɛnhu ɛno nti ɛna mpanimfoɔ hu sɛ dabi sɛ mmaa no ɛbɛyɛ asoɔden saa na ɔmo nyɛ sutie ɛmma saa social distance na yɛka no deɛ a ɛnyɛ saa mmaa no nyinaa nkɔtena fie na obiara nkɔnkɔdi ne nkiri wɔ fie ɛna afei deɛ yɛsan ma ɔmo kwan sɛ ɔmo mmara no gidi sɛ edwam hɔ hema no ne mpanimfoɔ bi ɛna ahwɛ hunu sɛ anya hwe mmaa no yɛ maa ɔmo kwan sɛ ɛsɛ sɛ ɔmo nso tumi tɔn aduane ɛno nti ɛna obi akɔfa bayerɛ agu ka mu kama ɛde aba bɛduru hɔ obi akɔfa nnuane ahodoɔ fii sɛ ɔba bɛtɔn ama obi a ɔno nso hia sɛ ɔbɛdidi ne nsa bɛkɔ n'ano na wɔnyɛ aduane di no ɔno nso atumi aba nti ɛkɔba sɛ yɛ kɔmɔ mo nyinaa firi dwom hɔ koraa saa nnuane ahodoɔ a ɔmo nso de sika akɔfa de abɛgu hɔ no ɛbɛsɛe megye bi sɛ saa adeɛ no nti ɛna ma mpanimfoɔ no ɛma akwan a yɛma ɛma no san ba a edwam hɔ biem sɛ ɔmo mmra na ɔmo mmra mmɛtena se na afei ɔmo mmɛyɛ ɔmo adwuma ɛno nti na wohwɛ a bambɔfoɔ no decide sɛ ɛneɛ sɛ yɛsan ma ɔmo kwan sɛ ɔmo mmra deɛ a yɛntumi nkɔnkɔyɛ ɔmo ayakayaka deɛ anaasɛ yɛntumi nsan kɔka nkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo mfiri dwam hɔ na mmom ansa na ɔmo kɔ akɔsrɛ kwan na ya mo ɔmo kwan sɛ ɔmo mmra na ɔmo medi ɔmo dwuma sɛ adwadifoɔ no ɔmo de nhyehyɛeɛ ma wɔn mo saa nhyehyɛeɛ no na edwum hɔ hema no ɛne mpanimfoɔ a ɛda gya no no ahunu sɛ ɛsɛ sɛ yɛne yɛn adwadifoɔ no bi ɛkasa na yɛtwe ɔmo ho efiri saa ɛkwan ho bebree no ɔmo abɛgu no na social distance na yɛka ho asɛm no etumi ɛyɛ adwuma nti megye bi sɛ ɛno ɛna ama yɛyɛ hunu sɛ bambɔfoɔ no ka ɛmaa no ntie ne mu adwadifoɔ maa no deɛ bɛka a ɔmo ɛyɛ sutie etie ne saa san sɛ ɔmo na akɔ akɔsrɛ ɛna ɔmo ama ɔmo kwan sɛ ɔmo mmra megye di sɛ adwadifoɔ no nso mpanimfoɔ no ɛwɔ mu no ɛna afrɛ wɔn nyinaa sɛ yakɔsrɛ kwan afei deɛ mo mmra mɛyɛ adwuma ɔmo baeɛ na ɔmo abɛhunu saa afei deɛ sɛdeɛ nhyehyɛeɛ a ɔmo de ma ɔmo sɛ ɔmo mfa mɛdi dwa no afei deɛ ɛnte saa ɛno nti ɛna ma yɛhunu saa sɛ adwadifoɔ no nso so ɛyɛ ɔmo afɔ mu deɛ sɛ ɛbɛyɛ a saa social distancing no ɛbɛtumi ayɛ adwuma nti nea meka nyinaa ne sɛ ɔmo ba bɛyɛ adwuma sɛnea nhyehyɛeɛ ɛwɔ ho a mpanimfoɔ mmaa a adwadifoɔ mmaa no te ase a yɛsan ma ɔmo akɔnya sɛ ɔmo mɛtɔ ɔmo nnuane sɛnea ɛbɛyɛ nnuane no ɛmɛyɛ ɔmo so ka no na yɛn nso so yɛ pɛ aduane a yɛbɛnya biadi no megye di sɛ saa ɛna ɛkɔ na yɛbɛsrɛ sɛ bambɔfoɔ no nso mfa nhyɛ ɔmo tirim sɛ because yɛama ɔmo kwan ti no nea ɔmo nso ɔmo afɔ mu deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛbɔ nipa dɔm na ɛwɔ hɔ no ho ban na bɔnefoɔ bi ɛnkɔ nkonya akwanya ɛnkɔdi ɔmo bɔne no ɔmo bɛtumi ayɛ saa ma mepakyɛ wohwɛ yɛ a sɛ ɔpɛ sɛ ɔne yɛn ɛkyɛ nea yɛyɛ anaasɛ contribute wobɛtumi de wo number no anaasɛ wo whatsapp anaa text message wobɛtumi de afa line na ɛda screen so no 0543 596070 0543 596070 nana yaw nana yakɔhwɛ video no asɛ
still man no be enim raso Same abe mu close market no see ya close no ana o asa ko and this so se me kan na se e bie dia na close no ba mbe se me se close no you see ma ye nhwe se obi akwakoto aduane ya ama na nton a esai sa ade no because abanhwe sa no manya no se monya adwuma but sa adwuma na mo ye no compromise the abane person achieve a ede na ese mo to aso sa me se unim amafo atosment egu ese lockdown te keki yeah oh enti omu ko no mu ni o ma ese ye o enam ka sa ade na ye ne ye fo enya ye good but obi o bo ma ade ne nkoso bia because say extend a amafo guso ho chiro mu wo de hunya akwan bedroom ntine nkawo but onu ti fi on kwa adwuma na ho da so kire no enti na wo kakra benya wo ka wo ade kakra be sa ni ntino yenye na affect obi a enti sa so de ni guso e koso de omu nkroso no forever na omu ko trafie na we kom start so omu di omu a sabio no o be hunu se anamono no mutu na amwa omu ko yama nkofo bebrebe ti fi omu nya adwuma konya na wo ya adwuma don't put people's life at risk akofa mobile phone yatum fitani yatum yatuto nkofo bebrebe diem ana ama won ko akwan se ko ya adwuma enka we no ye be wie na ka wanya sikata eno so akoye problem because say nkofo no ma say you ye kan omu site ye kan obi aba block okumase you ontimi nko obi so akola ko ba bi a bi ko eso obehwe na buso ontimi mere and look at the anxiety ni eyi anipa nyina ekom enti wo se wanya akonya na otimi koba edi udwenya kakra to butoma e ka obi nkonya za akonya na nko opewu but ye kana shedem enti wo no wanya akonya na biusu akonya no masa bi innocent people yes yes stand there ye tifie ya ne ne ho besa akere ye because ndo otimi ko na dwa so ko di ne dwa enti so mu no na be bo amadwuma die ne nkoso a ye nkro tsa nya honkwa na market anya honkwa na market ye close na no mu no trafie a central market tsa wo ho ayi so amede ye wo ho central market dey close no ni nyina the market be ba ntma na ye ni mu die nyina wo ho tsa de nti akrosu ba ntma tsa ne o ma ya bia enti de ankoso ye nkrosu na de aka na o meko o ma dimra no so ye mo mu no nya adwuma na ye hwe o mo bia oton niam bia enya aduane but because of we say anything no ko fa aduane kakra bi na o de abegu ne niam na oton nanim na o ko ton na o se meton aduane eno so o kan wasem samene nyina ya ade yam wa sabi o ye tete sa mpotamu ho ne ya India ne nim de nipa na oton ede ente ya se so sa nipa no so oh ye kan assembly members unit committee for ne ye omumu bembem krofo no omunum de ekoso ho and those emrano see enforce because here is obi so ton oil the be engine oil ton break fruit one farm belt also be pay na egu animu no so de bie ne de do no pa made so be pay na ma de egu animu no so ton ye na dwuma do no ya hwe ya ade de ya achieve ayi no endi enyina ya mo na dwuma de na nya yi hwe ya ka asem ne so ya ka ehu no ehu amafo ebre wo fie amanfo ho meti wo fie enti ensese ye trauma obi take advantage of the system no the exploit and also no for no one personal gains because obi a betima take advantage of sane ma no but ya hwe ni ya adena put diety and the lockdown no ya achieve is it lotty obi enton aduane na opetu enton aduane by force some on say sane ma we na kwakọ ya asoden a da bia ye ka ho asem no ti say unton aduane na se wasesa niema aba begu ho na wakopa emu bag mienu bi na wo de abesi wakofa anwa miensa na de aba besi wakofa gye ne mako e de aba begu so wo ton aduane a wo sa nipa no wo ye bambofo wo ye obi a ye ka asem kire wa wontie se ne na enka no wo ba ye communities na ye assemblyman ye unit committee members e wo ho a omunim krofo omoton aduane e wo sa mia no enti se obi ekwakọ bie ne shop na se wo ye timamuni na wonim se nipa we enye na dwuma wo se wo ye no a media me nsusu ye no ka metimi aka se wo betimi a report no e de ama se mpanifo nipa simasi we bro no we ye ne na so na dwuma wo ye die ba so oden ti se na person no so ye na dwuma ti se bi ye nyina ye to no sam apart from say ye media ye wo nwuma hodo a ye ene ye media dwuma no ka ho
and the same money now was closing it down and you're close to it them nti se wo nipa no a esa se shedem a won shedem no and na yare no obi anim kwan fa so mpo a ne nsa tumika wo be bi se obi kwan a fa so a ne nsa ka yare no o se menim same se si ya wo hwe se ne cases no e ko no a and then kwan no asa tama ye betena ha be program no na ye nam 313 wo hwe at Greater Accra region wo ba Kumasi ne other places a ade na eguso a increase ndi se wo ya asodenfo now the way you are doing so about what we are no obi ba beto aduane ni bi na sika na ode brɛ wo de ba bɛ hyɛ wo nsam wo bɛ som wo bɛ sesa na wo de amani pa no ten bia no wo ni nipa no kita hodie no abetimi amu akwa kofa sa yare no na ade a ya me ya no sɛ sɛ nipa no kwa na nka wo kofa yare no na nka ɔtene bi ɔno nko na nka yare no bɛ yɛ na ma na wu a enka nya de ha adwen but wo bɛ kom no ɔkwa kofa yare no ɔde aba bɛ yɛ abusua no sɛ nipa kro yɛ sika ya ɔgye yɛ nsuso no ɔde bi kwa komo obi ọtọ ade wọ ne nkyɛn ɔde kwa kɔma no ɔde bi kwa kɔtɔ light ɔde bi kwa kɔtɔ nneɛma a ɛkeka ho ne nyinaa no na spread yare no ɛde kɔ ɛno nti ɛne ɛsɛ sɛ wogye de sɛ wonni bibiara yɛ a ɛyɛ ade spread yɛ hyɛ dan mu tena fie saa biritia ntumi nsesa wo hyɛ berɛ meka sɛ wodi dwa bɛyɛ sɛ 5 years ni 2 years 3 years sɛ dwa koro yɛ a wodi ɛno ana nne wo da so a wobu so a wodi sabre ya na obetimi anya wo fato nyina sabre na betimi asa o sabre ama wana da bi enti mo ma yan fa so den nto nkyɛn na yan focus ne o mampani kan hyehyɛ wo na yini so na moai sanate we Kumawood TV live update ya de ebrewo da bia na de brew senia wonso obenya ne ekoso ewo oman ne mu most especially Kumasi we Kumawood TV bacho ye beko na yakɔhwɛ video ba ko nso aba ekɔbode wɔn tonton bayere ne enema no so ekɔ hɔ ɛma hɔ nso nea ɛkɔ so wɔ hɔ no yebeyi ɛde akyerɛ mo ye try asɛ yebenya Kumasi mayor na ka ene no atwetwe nkɔmɔ ɛwɔ line so ɛne nti yɛhwɛ yenya na yɛne no bɛtwetwe nkɔmɔ na ansa na no yɛkɔhwɛ video no mra yaba bepiem ɛwɔ aboabo aboabo station ha ɛna ne sese mwe yaba bepie ɛna yaba yɛbo sɛ edwana nkasa de nipa ɛnhyɛda ɛnigye na abɔnten ade na yɛsɛ yɛfiri dwoni mu aba abɔnten ade sɛ ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ pavement no so ɛwɔ na bebree na ahyehyɛ ɔmo ɔmo di ɔmo da yɛbɛbɔ wura dwoni mia no sɛ bɛnyɛ nipa mmienu ana mmiɛnsa ne ɛno atwetwe nkɔmɔ kakra state ɔpɛnyɛ ma akɔ baba Kumawood TV so meje so me aba apombo ko de boni bi ani lockdown wa ye man panyini ehema ye say yen hyedem na yen fan hye yare yi se ne be ya yare ni ntimi ntu apese wo ye man mu an ye beduru ha wa ababo ne hu se enye nipa bebre na na sese de me bi mu ne na me bi mu ye de omo pebiade na wo kafa saso ni ade a me wo kafa no se no kwese man pani se ye mamra nya adwuma ye nyina so ye support man pani se social distance ne be ye adwuma but ebi mu won so o man pia mfiri dwoma o man pia ma bontina o mu nidi okay madam me kana say endra so we have Kumasi mayor eloko edwai amanfo nyoma esei ahomte bayre sei intosun sei enamo sei enyoma bebre sei awura ho ye wo obia pa ahomobro wo bia no na so to se bi mu di aban busia na eye sei adwuma no tie de be kan ni se nyame ado na aban wi a na bibia to ye o ma nyoma asei no o ma je busia no enye kaya yo fon kwa na deserve 500 Ghana cedis enye kaya yo fon kwa na deserve 500 Ghana cedis wo mo so a wo mo nyoma asei no mo so deserve 500 Ghana cedis ni ada me kana se na yenye adwumade na be ya ade no kupon ye be sa nyankopon na wo ma ade na afiri wo media bibia nya me ya tiri sense amanfo nyoma esei amanfo akademo ekwam di amanfo aduane a yesi aban baba ba chiche ebi mu Jesus na ekukwo no onya monyoni a ana onjo omukuo na onya ada me kana se ntokwa hunu amu ekwam di wo mo hyedem na aduane no yedi mu mama amanfo party for na yedi mu mama ada so yesi man fanya amanyosem man fanya amanyosem tene wo chen mama bi sasa se o man panyi ene mpanyimfo no ede mmra ne gu akwam no mo sei se edwumfo na wo trem so mo ne ma besei no yes samo mo say na Monday we beba tina we beba ene we beba o man so tu woni he de ekoso so hono ma
he omu hu police for na mu dwane obi na betima bu okay bibi betima to am ye mpam ni pasa okay asama mi bisa no e wo se uyi ma no na chese ye ko ne temtem ne ekofa bibi foforo eti sa no o ma nti ase ni ntina ma ne ba sa na na oh am say o ma hye mu ache kwam di omo okay ti o so omo so omo wo ma e wo bia nti omo so be pedi omo bedi okay ye beda wasi me so me dama ye be hwemu ya ye bebra ye duru ani ye na mu achechen komo no ye boduru ha no na chese ai ena nipa gu a chese o ma bodom pem o mu gu a o mo ton ade ye pa abra asrafo ni duru anje so obi asesa ne ne ma etu etene a o mu edwane dendede na ye be so ye ma me mo mpanyi so se ye pa o ma chew ani die mu ye pa o ma chew pi se ma o mo emba beton ne ma ewo ha o mo ntwen se aban ne be hyemra se o mo timi badjom eba beton ne ma ansana o metimi aba beton ne ma ye da ma si pi se mo maje brena mo guso a mo shekuma wuti Mama ya kwa kuma wuti bio da bo asina na no da bo mama ya ni etu ho ba se ni mu bia na mo ye se bi ho e me committee o kan se na me e fo da bi be mat committee dey exact se grant after the day is o ime bia wan ye mo tuma yi ba e ti me tuwa fi ama ne ya ina fu na ya bi sia e be mat committee ene me bia mo so sa be kan ye ho a o mo kwa ye o se do ma ke ni planet ye awo na ye na enkwala no o mo ti aboto aye to ba ye to ba to ba 4 count entosi ene normal ni pa mama me mpeni 4 fanse o mo papa chi no be na afọ ma ti de so fo ti asa ya hye ya re no enkwa ye wo ho obi so ni papa ya de no so e wo no ho enti da ba ka bia ye be di so ye ma kwa ne tita so ye ma kwa ne mu ke me mayo en ma se e mo be ja minister en ma se e mo sabi ye ku o se che so eni ni aba ye mo mo ni ma se enti mi trawo e ma me pedi mfoni na e ma fo na se o mo de wo ma agency akonya no se ye nche wo mu dwama wo ye me ni gase to mo de bia la da itana ndo mo da wo na they say ye tell se e ba wo to tuma hema wa ha body hema wa ha cha hema wa ha se se nda bia ye kwa akwa wani mo ye be to se wo to wo so ye ndeni o ye be kikani na to so me buy from a catch of say I get pen for my kwai ba yire entosi eya dia e pro eni e ba yi ba yo ha akona kwa me tosi wo say be tosi e kam na che enkofo ko na ko tuni na to eti ba ne de bo kwa di na ansa wo kem a ye ne entosi de ya de che so kwa de ne bobo wo eti obo to na mu biara ye permanent no ma ta na madawo maba let's TV follow we be channel as mapa ye mu abani masida aban ko je TV so kasa ana ku fo o ye me mo po le swate o be se ko channel so ne ho na ne person bi ato ko nyamiti o be po di tie mu na ku fo be masida le bi aka ye hu na o se tutwa bi tie sira no ada ya pa me cho ye ma kwai e me dum fo no enji first ye mu ni be chia fo so itana na do mo se Mami, che vedo si pisoci per la mia ciccia. Mo betimi atone me san so mo ye class acha munya dia brama class enyamba ni ebedu anti ohun se amafo bebe na ti ma baye na na hima wo dan to so fo anu yi ya je se be chef no ne ya ye bisa o se fa na na dia na wo papa nko ame sempa obusuafo me daga na ma nyina ase me da president ase so dia akonya we yaba say ya moye huba mayor so ya dana say dwemo ahema afo ne ye manyina wo na ya samudana kuma so na wo kai asema ye no dimaye ampa na soma ya ka nyina ye tie na sopem na mma na so odin enne mahu me hu fifiri makasa papa
the corner so meko a me nya fi say ya pom dinenti meko agye edwadifo apom dinasi o ma so den o ma so den papa na o mu so aso da yesie ni wo mu bedi say ye ne ye nyai emedumadi a meyo de ahye ye nsa ne ye ma meyo ani mu hu ase ye so so ahemafo ye ni mu nya den enhu ase de o mu aka se ye nya ni dwom ha bia ye de o sayo yo ye beye e be bodwa no ho ban kire se enkolei anape makasa se mo wa ye kwa assembly mo wo so ya se yaba na meji minue na be de akira ma ne ne ko akọpamu nipa dom ni nyina omo mu ha nyina makacho mu se mo obi ansi ade ye se mo ntena ho ye bie dwa no mo ntena ho gas ne ba na ye di obi ade e be man am obi ade ni dwa enhihye ye nso ameyo de amaye no ye di so we ba ne ade achi ane we yaba we ba ne ade achi ane we yaba enhihye ye ne de ye guso ye ni ye man ye guso yen twega na maya no ngofom meyo so yen twe na no ngofom do si dwumadi o si yen ni dwom ha bia no ye be ye de ye bedi yesu ye be hwedwa ni ama na tu fama ko mudine no aba ama obi aho ato okay me se ama nya nti yesi nya do ne manyi na me na da na ene ede na wo ka kire o mai se ne wo emphasize se o ma so na because you go viral him o ma na nya nti se wa free a police force so mo be sesa ya ma na akomanya na wa ye oba tampa wo da o mai ya bi asem na wo ka kire o mai sama me ka kire me se omunya sutie ma ye mpanimfo ene Ghana aban ene meyo wona dedwana no eno ye nsu ye yi ye nya ye su ye dedwana no enti de eno ye betie bia ye su ye beka bia no wo muntie na sopem no wo mum mpanimfo de ye no ye nyina ye tie enti ni ye sani ya asemu imaye yale mi maye obi abetupu obi antupu enti akase yenye se ya yenye yeda yenye enti nhihyaye no ayede amaye no ye ni ye ma edi ebedi so pa mesusu miguso etu wo mu fo miguso ni wo mu kasa sedi wo mu so beti bebire koma mu wo mu ko mesi wo mu ko ne card ne ba wo mu nsa ebe kaso mu ba na nipa ni goya bebire ba enyefe ntimi ni wo mu akasa wo mu atie na sopem na wo mu awogo egu nchenchen wo mu na egu ha wo mu ha ye no ne enu aye ma na wo mu wa ha se ni de wo mu atiase pa na wo mu so wo mu gu abontene no a wo mu entie no say ba ko bompani fama de no mo amaye police ni asoso ni wo mu adidwuma wo a wanti ase bia no kotidu be kwa ba ni nipani ni me makwan apai eni nipani ni yamfa nipa no court okokot oni aba na ekodi enyu oni mi na ekodi efi say yakasa bre intimi yakasa bre pa wa hum fifiri yakasa bre pa yeguso ye adwuma no so de ye nyai yeguso ekopem se awurade ede ne satra ye bebe o mengo na me dia me mpa ya ne se awurade ni wusoriye tumi no abra Easter yo be wu no asole no na dawro ni tumi won fa yale no enkoma ye yele die Tuesday no enu so full road esiwo anane enti yese de sika ni siwo na sika no etene no eni abomode asoto se be ya kakra bi se nyaka sika kura di tua ka ni de 120 million ye nu kura tua na sika na ma ye be fa no sa banista bet ye be sere bibi bi se ba be 3 days ese wo ma ye ya we ka no wo bush ni ye be stop no ya ma no ntonu ya mama ena abaye the bank is kana ye djuma ka ba ku bia 2.5 billion we ashi ye jina we ni ye yende hwani ma egu komai me du ko be bia ka no kwa ka ni sia
kubesu gan wa lodu aba wo ye ni bibi eyeye ya back na wiem ene eti wa ye meet e kese mayor ba mayor kwan ama ya ba da to enye ya soden abakisa o ma ye ya wa se 3 days ye be ya kayema ko ko be da enye ya soden ye be ye ko wa chu bebre enye ya soden eye ni bra na ye aha enso aha ene yede anante ne ye chinchi no ya bepie aha eye body ene mene mabadwafo nyina ya bo apini ha ye ne amanfo twetwe enkomo kaka nene ye beduru ha no ne nya anante se mayor say ma obia ankasa embadwoma atese bia edwamu hemafo ne mpanyimfo na wo ha na emra na omo beje omo cars na omo ntime nchema omo betimi aba beton niema na ebeduru na ehun se mayor ka se yembie gate ba akope na entu ba ebra ebopini ha ne de na chese gate e wa ha ni nyina no ye bie a chese obi etimi wuram eba beton niema mi bisa se eye den na ba ne sa kwan ben so ne fa so bie gate no se mayor ka se bie ba ko ne bie ni nyina na mejo ne ma kwan se mayor ne ma kwan se yembie gate a wo ha ni nyina okay ye be san so amama kwaba bio e de aba Kumawood TV coronavirus ho nsensem ena ma ekopie body ene mmea yetu omo free ba bia se omo tena no mo betena kwa ho te se ye move omo free ha no mo so move omo ho de akoba bi from indiscipline ko a ena ekoso ena ye buza se efridian eyekom ana se amampanyin kasa na yempese ebeti ana ye den sebi yamma mo kwan se mo de mutimi ebeye modwuma na emum mo hyehyɛ mo ho yie mantimi ahyehyɛ mo ho yie nti apam mo koya masan so ko ba foforo ena wa hwɛ video na hwɛ ho nipa na ba pe so saa ena omo ewo mintimi ho se ewo se total lockdown no esese nanado emane ba na asese DJ Lottie Dakus, say, you total lockdown when it's here. Some Dakus, Ghana, you baby, as I say, you share total lockdown. As I said to my former, a citizens, you know. I'm running, she said, yeah, I bind it there to woman. And when I say, you share not yet this will send you, say, na efata na say for 2 weeks ni asema ya kan sa na de bia ya kan no an obi so omo gusu amo ye enye total lockdown eni hia but the hia enforcement say your security persons no and our personnel so no be say soldiers and police officers and other security agencies na aka no say aban ma nani ekọ ho say nya wo ma nani akọ nurses no ho and frontliners na ye doctors and nurses no sanye wode nhise ye ku akwa mama wo mo asase wode san nhise ni bi edi gu akwa mu ma ye soldiers any police officers no ye security personnel no na omotumi ye aduma sanye sene fata e betumi aboa enti sa asame ye be betena kasa fidie so ye be kana no pa ye be kana nwumre na ya kana na de da suom still anya aduma san say Ghana for no enya o ma adwen say ya hwe no a ye hunu sa no obu ho kra wonya hunu ade ban ya yare no kra aye bepem sabre obi ho na adwen nyina koye ne se o yare no kra se ntimi abibifo ene ya wie ya boy enne sa adwen de so dan kompoti so ya ka se yare no gusu a e ko nanim day in day out yare no gusu a e counting in numbers ene se wo hwe records a ene e wo se si a na enim se nipa num ena ewu se si records nipa nsia ena afrim enti wey emmo hu sanka ye hwe animu se efe nipa num a hu wuye edi na otwemienu na otwemiensa ye se ba ko meka ho na ye hunu se afedi ade no ewu obi ani ho number say increase ko 313 afedi eduru 313 no saa na ti abe bosomi mienu ebi ma biem yate se nkran yare no omo a ye to nsa frɛ omo se ye nhwɛ saa contact tracing no afei de trace ye no saa nkrofulu nyina test negative me paton ka enye sebo e ma ye nyina enka be sebo e de ma o man kuku Ghana citizens aye wo man no na so ye nya hunu saa ne de
Some the thing is getting serious. So better na kasa video so now can say ya. Na obi tinchen ya say and am on say drop for and am the fear and panic edition krofo mu. Hwe ne e ma me no ye nua ma mo ye wo dwa gogo mu a wa wo di wani ahwe bi. Na ye misa ya ho say se nipa makofo pokokonya yare bi e wo dwam ho a hwe nipa dodo a be fa yare no bi afiri dwam ho e dia ba fi. Nipa me brain nti se edrum me bi say ya asoden nya de a ehu hia sisi a yɛmfa asoden no nyinaa mu baabi na yɛmforce law no na yɛma bambɔfoɔ no mmerɛ mu biem because ɛhyɛ aseɛ no same na wohwɛ bambɔfoɔ no ɔma wo keka soldiers any police officers ɛna ɔma bia na ɔmu di kura nyɛ papa na ɛbɛyɛ dɛn na woka sɛ ɔnkɔ dwam hɔ na ɔnkɔ pama ɔbaa sɛ bi ɔmo a ɔmayɛ crowd ɛwɔ hɔ no a ɔno nso ɛdwe ne bambɔ because ɔno nso suro nti sɛ woamfa proper measures amfa mu fam amfa ma bambɔfoɔ no a a lot of problem ebeba eti yenhwe na yemfa so tie e ma ye president na na do dankwa wa from dia obetumi aye e dia bo bambofo no se ne nei o ma relax no mo san kenya o mo ho no mo nya adwuma no mai se ne be ya saa ne ma ye de ani hu yemfa ye de hu di okay sana tie e wo Kumawo TV live ye de ebramo me pacho me se obese o de wadwenkyere e de ba saa adwuma de so ankoma ye de nyina number no at the screen so memfre ipacho memfre a text message and answer WhatsApp and na order so 0543 5960 70 0543 5960 70 enche ebepemo no ye be ahoma trofo na tum na won so afre na won so the contribution at the abamemko na naso na onso fa na je nana the cover video ya ba asembe na wakafa ho zame de ekoso de asode na ho asema na ACC miamia bebrebe and say soldier for na police for yes omadun say omo enforce no omo use force kakra wo so a you say e abo you see as of last weekend you know report nya say na a court cry remanded for 14 persons abu lockdown yeah. Wa identity edu ba bi dia de ye mfi ya so me said abroad no is not the option because obu nipa no wi na de shey no be ba so but sabre ya na echewa kwa koshim 3 weeks ni so no ya no kwa UP no kwa say no kwa ya additional de kase pa o enti me hu say ya enuma ni bi o wa ya amfia na nsi for ma the person achieve no yentimi achieve so what I say reports about say as a central regional recorded the first one what I say yeah ni nyina ye asodi nkun ye because I'm suspecting say omu lockdown be ba no omu free lockdown areas no kwa ada very possible say and critical say nyina enti yam ye ni na ho ade no ya kekare kan za na ehu obi wo ha wa say on asie kro on shedan hu obi won pro no so e won area bi se wonya bi ntade no kra bi anya no kre eti de fear no still amanfo mu se yare no kra ndu be se wanchew e wo bro no so na amanfo mfa anya ensa na wa na say wo on say wo be se bi nchi obi no so ye nipa ne biu sanity ndu wo betimi achew no obi ade wa ye ayi sign board answer obi ade utu ne bafo e ba de sa emwa sabio enkofo ade hye na ewu enkofo ade hye na ewu enkofo ade hye na yare ne bi echi omu a omu eka nsama ewu omu endu be se bi nto wansa ebi ana wo ko immune system is strong a wo unim ebi echi wa ancha ebeku enti ade ne nya me wo no enfoso ma ne me wo enti ye nioma a woni yare ne ntam kwan ebewa tambia no ye safe all right tambia we safe nana ya ekrokon otumfo asenhene na motene kano we update ade bro free adrada ade kwasi efiada ipacho number na ego screen so no text message betime do text message ade aba se yanko updates aba enne na yen discuss ho kakra na fe mie phone no entum enne
reporter yenya ene se enipa 313 ena the whole Ghana omanya bi yadi free 200 na afro ajampo about 313 ena omo anya bi ewo Ghana ha. But say the regional distribution of the cases are as follows. Greater Accra region has most cases, 274, followed by the Ashanti region, 25. Yadi free Amsandra na MC 18 ena ya jampo about 25 ewo Ashanti region. Northern region still are no more 10. Upper West ewo 1. And Eastern region abenya 1. And Upper East and so ewo 1. Central and so enya 1. We ene update ene aba. Na before you call other ones nana still no yes you fight it over incremental I don't corner best you start see and then part 5 and then and then back up come 6 just every day biano yeah consume increase on say before say aban be lockdown o ka say ade ba ko a ye hwe ne say ye dey within 2 weeks lockdown bi numbers ne be koso de nti e be koso ne say o mo manya bi no o mo ne nkrofo bi nya enkita hudie anya phone so ba one-on-one contact bi enti sangofo no nya ba exposed that there is a possibility say e bi betimi anya bi enti na enra no ebeto dwa say o ma president ekasa kwesi ada no no so o mo expect be 15,000 results because o ma testing the 15,000 through contact tracing no na o mo expect results no results na be ba no e na be kire ekwan na da enim se de be si akono ha nti enra na ebeto dwa say emu be over 704 aba half. Yes, almost half. As I buy, the mobile 14. The Ninya Babaka, the numbers and one amano, cost Rosano. Yes, I expected a beer over bear 7,400 7,005 B. Then so be back. That's almost 500 they ever hit you. It depended, so we know in your mobile 14. To be a bit bano. There can be less. We can do 14. It be so bit me. I'm sending you a possibility. Handy. Say Kobana sana, their numbers and the cost. And yeah, can all you see lockdown. So if I don't lock even down on one person, crowd and Kenya bonnet. And what to me see, I didn't know quite cry. But I mean, I heard the implications, you know, as soon as one swear, and also want to me move forward. Because lockdown, the other air force or do one back. But as soon as one, the bread to me move forward. I don't know. I buy a hoodoo baby, and I said, I'm a penny in a pound for hoodoo baby. No, Eshe, no more who come but fast one. Said we met to because I Anna, a character, I say, I did you'll be free, you know, as will be free. And lockdown will be other countries be implemented. They are implementing you as a SMBC. Oh, it's in India, and I know to take that into consideration. And the numbers in a cost no. And once and kind of Anna to say, and one among two to say, Anna very, very, very important. Because the numbers we have, we have further reports now. More now from, enhanced surveillance, routine surveillance. Yeah. What I say. Come out of 313. Emu 161. 161. I from routine surveillance. Then emu 37 so enhanced surveillance. And say yes in there. There's community spread in each other also. So what I say. Then emu 115 or so no. And I or more a 24 na do mu call mandatory quarantine or no. Community spread in each other alarming sir. But possible. Ni nyina mu no
ɛyɛ nneɛma a yɛka a yɛde hyɛ nkurankofo sɛ abambɔ anamontu no a yɛtu no ɛso ba mfa so ɔma yɛn wate ase sɛdeɛ sɛ yɛn horo yɛn nsa yɛyɛ ma ɛkwan mɛda yɛni yɛn nyinaa ntam biribi a yɛkyia bi a yɛ nasɛ sɛ yɛdi dwa anasɛ yɛdi nkɔmmɔ bi a sɛbio sanitizers no yɛnyi su no ayi no max no kyɛ wobɔ wɔ a hyɛ wo max anasɛ woyɛ obi a bɔɔbɔ wa no a hyɛ max sɛ dɛ bɛyɛ asɛ bi wɔ so a woyɛ infecte nkurɔfoɔ no saa measures nyinaa no sɛ nyinaa de yɛ adwuma a ɛkyɛ sɛ nkɛbɛboa paa because wohwɛ a ɛno no ɛna na ɛkɔ soro a ɛyɛ na ɛma asɛm yɛ huhuhu sɛ saa community spread na ɛkɔ soro deɛ a ɛma nkɔmɔ na yɛde nie huhuhu baasa no wɔ fam deɛ a ɛyɛ na ɛyɛ because ɔmo ɛnyɛ ɔmo no yɛtumi nyɛ ɔmo quarantine mu ɛyɛ treat ɔmo a ɛboa but ɔmo ne na mu ne ɛyɛ mu ne ehunu deɛ a ɛno mansan na yɛka no ɛyɛ huhuhu enti measures na government deɛ ato ɛfam no sɛ yɛn nyinaa edi so a kɛbɛboa yɛ mɛ no mmienu baasa yɛn ni so deɛ a ɛsunsunsansoɔ na ɛbaa mɛ no mmienu ɛna ɛbɛsa asɔfa. okay sɛ yɛdi so deɛ a ɛbɛboa yɛn ni so a ɛso nsunsuansoɔ no yɛ mmienu na ɛbɛkɔ akɔfa DJ Lofty wohwɛ update a bɛyɛ a yɛkɔ yɛn wɔn ase yɛbɛyɛ sam abɛyɛ ɛyɛmhyehyia deɛ ɛde ama ɔman no nyinaa san sɛ wote hɔ na wadwen yɛ wo sɛ yareɛ no afei deɛ ɛso te a nipakyɛw wohwɛ cases a ɛba no a ɛnkyɛ sɛ ɛso te na sam sɛ yɛanhwɛ ne yie a wokae sɛ nnora meka asɛm bi wɔ ha sɛ ɔhwɛ the next time a yɛbɛsan ne ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛbɛsan hyia bi ma ɔne yɛn bɛba bɛdi nkita ho no wanhwɛ a there are a lot of places a yɛde ɔmo ɛbɛka saa ɛdan mu hyɛ ho saa lockdown yi baabi te sɛ Koforidua wohwɛ ada places a ɛnɛ na menhwɛ Koforidua market baabi na ɛnyɛ yize koraa nti asoɔden no gu so a ɛkɔ so ba Ghanafoɔ no ɛnhwɛ nhunu yareɛ no ne hawa a ɛde bɛ nipa na sɛ wowɔ adamfoɔ wowɔ ayɔnko anaa wowɔ busuani bi na wowɔ amanɔne a ɛm sɛ ɔmo kasa kyerɛ a yɛtie paa because ɛhɔ na ɛm sɛ ne nyinaa hyɛ aseɛ ɛfiri ɛbaeɛ nti sɛ wonyɛ obi wɔ Italy anaasɛ America man yi mu na ɔka nneɛma a ɔmo fam wɔ hɔ de akyerɛ wo a na ama wo nso woanya ahotɔsoɔ sɛ ɛneɛ sɛsei na ɔmo nam mu wɔ hɔ deɛ a ɛneɛ bɛtumi aba ha yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ ɛnyɛ kasa na yɛbɛtena ha yɛ kasa no na ayɛ na ɛyɛ dɛ sɛ tɛn bi yɛba bɛtena ha akasa na yɛkyerɛkyerɛ nsɛm no nneɛma a ɛsi but ne nyinaa yɛ ahwɛyie a ɛsɛ sɛ nipa yɛhwɛ yɛn ho yie sɛ na ɛbɛyɛ a yareɛ kɔdi awuo wei a ɛmfɛre sikani na ɛmfɛre ohiani wɔn a wɔtoto wɔn mɔmɔne ɛbɛkyɛw na deɛ ɔno nso te ne restaurant a wɔrewe ne banku ne tilapia wɔn yareɛ bi akyi no na wɔn a wɔtoto mɔmɔne ɛtoto nkɔɔ bi wɔn nso so na ɛntumi nkyi wɔn anaa nti yɛn nyinaa yɛnhunu sɛ yareɛ no yɛ yareɛ a ɛha yɛn na ɛba bɛgye okra afiri nsɛm nti wo deɛ na wo nso wobɛtumi ayɛ a yareɛ no ebi ntumi ma wohwɛ cases a ɛbɛyɛ a ɛhu na wohwɛ sɛ nnura na Kumasi Ashanti region na ɛwɔ 18 ɛnɛ ɛhwiri ɛm sɛ me maase yɛ adwuma a ɛm sɛ bɛyɛ 7 ɛna aba bɛka ho ɛnɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa kɔkuru 25 meaning sɛ yareɛ no yɛ yareɛ a ɛkɔ n'anim eti deɛ ne ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa yɛn na yɛtumi atu ase maame mmie me phone line ntom wobɛtumi afrɛ me sɛsie na nsɛm a yɛaka no nna yi anaa asɛm bi a ɛfa ɛyɛ COVID-19 ho a yɛ discuss ho nkɔmmɔ no wobɛtumi de wadwenkyerɛ de aba line no ɛda screen aka Akufo Addo asen keep on educating our taxi drivers in the rural areas because I can see they have not had any social distancing. Okay, and also other media call. Say hello, thanks for the good work. Hope all is well. So do I want to hello? Hello. Yeah, good evening. Yeah, good evening. But you didn't be afraid. Your friend George, because it's free at Chimanta. You know, I'm a slayer, you know. And I'm a minister in Kano. Okay. Okay. And Pacho, Yentio. Pacho, Yentio, why?
You make an very moment to Mofa. Won't was not a wound, and Momo my inside here. And one in the kind of Monko so I'm more than woman. That's a very say a benya of for Odi. Hello? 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 Yeah, good evening. Good evening. Good evening, baby, of free. You can say you But you didn't the same. Hello? Udin at the same. Okay, some man to you. Miss Almo from me, Mamma, TV volume, no anchor from one, intimate animal and Casa. Hello? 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 But you didn't be free. Okay, what's that? I ain't you. Okay, yeah, that was a pa and it was being checked. One so betting me a number na wafre na once what they were being checked at the Abba. Now I can kind of the amount. Where was say, I'm very hungry. I'm very hungry, pal. So please, where can I have going to get food? Wow. One family out the free bank. I'm a child Quanamoa. I hope Cabana Ediane actor Eddie also with video dear Abba. Where says I say hello, please. My name is Bright from Chifu Praso Major. Okay. Hello? Hello? Yeah, good evening. But your mom is a cameraman. Would anybody be afraid free? But you would anybody be afraid free? Okay, as a mommy, too. Oh, sir, what's your every TV in the morning? I want to hello. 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 Me pacha we didn't be afraid. Wow. Hello. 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 Pacha we didn't be afraid free. Hello. We didn't be afraid free. Good evening. Pacha, my name Kawai. Okay, we will say hello, good evening to you all. Hope by the grace of God you are good. Hello? Good evening. Good evening. Good evening, baby, I'm from free. But your friend, I can't come if you're top of you. I can't come into you. You, but let's set an opinion. I say, I don't know, you're funny serious. Na wo TV pa na to hwe America pa ni pe wu Germany ni pe wu a ni pa ye mobo ntino obi afa ne serious ento ya be kate e bi enye serious e to ana be wu di mestre ga na fu nyina se obi afa ne serious ne afa ne serious aye wo beto yi me da ase men so me da ase ye mfa ne serious ye fa ne serious wa ye nyina ye ho e beto ye pa ye hwe se e be sanya ofofro e wa homa no so a hello okay Nana, callers are buying na no dinamo cancer stella no young fan serious. Some Sabri is an in I become because I appeal on you, so I appeal to and call for hello. Make a free at what? Okay, but what did you say? Mepato. I lay out by our muffins, Ghana for you, you put your movie at Chili before, say.
On peut ça dire ici à San Mon, on m'a dit que the time is real. Yeah. Almost so much. Okay. If you are lockdown now, my energy, the mamma, when you're that one I hope on a jump on when you're the power. Yeah, mobile margin sell, mobile, okay, Tieni su force kakra. Okay, you better was a pane wa dwinche. Hello. Okay, also bet my friend number no na that screen is no 0200 603 602 0200 603 602. Obetime ede onso de afa so na ye no adwetwe enkomo ensema ya kan eho na ofra na waka bi afa ho wonso adwene e kire osan obetime afre na one ye adwetwe enkomo na wokasa the Americans say we na appeal na be good to appeal a chenkro say ade na ye ka no sabi o ntwa ma ndu aboboa no ansa ndo hu say de ye ka na no kure obo ho ban a ede na wo hwere esanso kra ma what ya say ha but nya beto wie a na nyame amfa fie a sabi bia betima ka na wa hwere won kra no ha enti no eye ahweye ne ese yi na ahwe se uni bibia ba ba ye huhu ye agenta empie sabi o wona nam fie o de watra dem na abra pia abda beja bonten fra makakra na de nantena na de atrentin umpum kakra u fie o kakra na engage in some activity bi wahu ejide se wo se beboa wo ana say who pay so observe social distancing. Hello, good evening. Yeah, good evening. Odini baby afre me. Kajanya Akuse. Odini. Me jam wo we no. Say yeah binu mo ye wo fie ya ejuma ya no ya si ye ma ya kwajuma. Hello. Me tie why? Kasa mitio. Yeah, ubekwa abansa na ubedino. Say you want them ya nyevi, you better. Okay, what's the word in chere eno no Nanado, your president was say you enshare them. Hello. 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 Yeah, good evening. Good evening, baby. Hello. Hello, good evening. I'm some more na team TV so. Hello. What's good evening? Kasa yetio wa. Let me say. Kasa yetio. I'm Bacho, a friend of the Lame Kasatri Kumasi. Tafo. Abdullah yetio wa. Bacho, lockdown ya some of them may come out of Kaka. Okay, Kasa. Hello. Bacho Kasa yetio. Hello. Good evening. Yeah, good evening. Bacho, a friend of Kasati in Libya. Kofi yetio wa. Bacho, any say of the lockdown, Akufo Addo kind of day. It's all yet by force. Bacho, because over Libya, class in I want to climb up. Uko Juma, at least, how my own just wide what but feet. Tomo yen force were not a year. A bit better, as you said. Ombe no say, or my show me money or money, and truly by force. But it didn't want to see about what bear you meet to work my movie. Anyway, Yadena, the young man can see you back for my home mobile. Yet, yes, only at Omoyan by force of the not again. Because there was a America war in Padu, Mayani, Germany, Italy, Numa. Masa, yes, okay, yeah, but that's the plan. All right, yeah, that's it. Yeah, for your last caller. Now, for your phone segment, hello. Hello. Yeah, good evening. Hello. Good evening. Good evening, sir.
ɛyɛ wodin no baabi afrɛ afiri wowɔ so wokasa firi I think say and your home no any more cry. Hello. Okay, and I think that the phone segment in the Bessia. I'm not 40 or more ever. TV no so enti intimate and to us be yan fancy a yankopon ya do ochira na fe ya to aso nana na okasa am say one for one once enti de kanya say enya anya ahwe sabi o yare no umu obi ha de be kan sa ochi obi ha and the ekwo so na me hu say otimi chi obi ha enti no entwe ma ne medu bottom say yeah, try to say be a you be me. They be doing bottom my ehu. Because don't do me do on any pa. And no me dear share and Tiaba be do on. And try to be brown and said the air can because baby be a corner. Omudia answer say no correct. And to one guano, a person dancing. And say, this a wound be answer no correct. Nade will be can win in other okay. And I don't know. Sign crop. You see, I Ghana ha as any part 313. What I say? Aha, Umunya and Sabio, any part, you must say anything. Any pension they come, you and try when I did arouse and Sabio, so who from coronavirus and flu can find my bush and from my bush. Then I want to have a goodbye to crash, audition and answer in Jadana, the person you do some pens one. In the I answered them. Say akwanya ba say upia hunu say ade na akwaye no e ya de ehwo mfaso pa na wo pie so say wo kwaye a ye say ma sanitizer men ye say nyame adom ba bi abakuko bia no suntuo ni sisi ho a beruka bucket horonsa wo de oye ni wi asa horonsa wa sanitize na afi wo say make sure say abrani abribia no sanitize sa na wo hye wonsa and running water. Say yes, I'm your man. Minunya be safe. Yare ne betimi achire be san ye ho akọ. Nanso se anya sa de na ya na de ye nkwa ekoto esane ni. E ban sa am wa ye nyina anti emo ye ho ba pa yi. Okay. DJ Lofty, call us no comments na. Some I would say okay ye callers ya mo free ya. Omo nyina no akoye say adisede ene de to Ghana man nyina ni. Emfa ho se ne yare no ye nimu no se wo ya akokora se wo ya akora so ya asodenfo edu ya asodenfo na se bi umu omanfani chise ya wodi ato so a ya really betimi ache sanso so na wo ya asodenfo na ye ka asem kire wo na wunti ya really no ebetimi ache so wo na wo si ye se ya padi na wo hwe na se ya really no echewa wo be hwe wo kra se ya padi na wo hwe ni na ene wo di sa asoden no e di esi wa brabo mu a ye se menko dwom wo se menko ti wo free nipa ho wo se me de mente me ho de be nipa wo na me pe ye se menko ha nipa de se ne timi fo ka na ade a wonwa pa na ye me to da me dwene ho a na menti ase ne se obitimi ti atonsu na wa fo ka o kwade chem so akokra diane sebi e free atonsu be do high school dancing be shi e kan say ahensan wo enye ba bia anto aduane se de chem so na wo kokra diane enti ye besere mu obi nim ba bia yare ne bi wa o kwakote na wo dia ba fi se na be ya okra ebetimi atena se na bambo aye wo dia na wo so enchena de ni esi kire de watunye di bi na watena wiase opem se nyankopon be ko nsa de afre wo no na sere wo bon ho ban efri yare ko dia we okay bon ho ban efri yare ko dia we ho so we chat no so recovery no 3 recovered or more achieve one no ya yomu kofi kra do mo ato mo kra miensa 3 and 49 discharge but home management ya mo abom den crop for no need aso di o machi o mo rese but yare no free mo ansem free o
discharge omu de nyɛ sɛ ya discharge omu ko fie ba sɛ la no mu gusu monitor sɛ de be ya symptoms bia sɛ yare no nya bi na ne yɛ sa yare no je sɛ ho ato onu je sɛ wuntimi sɛ nya bi mu what I say but still na I see any di akiri ko owu okura na be test no negative the be test no be say test bi no be say 2 weeks until be be test say negative 2 weeks time be say test no na positive okay and also and no and are responding to treatment and so 253 and responding to treatment yeah hwese omon so ho betima to but we the rate at which omon ho airto na I think say economy yepa economy say you can say when say and for responding to treatment now omo year 253 and until you hwe sa so na ka say oh after the area no for responding to treatment in this case now say area no kwa na perform say ka so be responding to treatment and don't just say the pan no one for no ye ni so wonko oh say ye will be o hwa condition is critical yeah once the last time you can say 2 bi na omo yi ni critical pa am say ba ko mom na am say want to survive all account and in this case no say ka so be responding to treatment also wo de show team na wo hu ni say ade we ni yiye mu ni enti no ade be na me so me na me so me corresponding to treatment because me say ye friend me say ye me quarantine ya me feel say be safe the moment I got say contact tracing enti brand ye hwehwe omu na pe eyem hihye kura be medical plan sana ya we na kasa ba che okay ye de ne nyina besi ha enne nyankopon ya adoma ochina ye besan abeto aso producers no hint me say time na so I don't know enne ye de besi ha nyame ya adoma ochina information bia na ensa beka no ye besan so e de abremo Loretta and Augustina and a share MCR, BTR, Ademaye, Kobe Frank, and a Chinchin cameras no, Ademaye, AJ Hipsy, and a producer show no. Ben, and so and a year PR Rex Nina at the MIA. Ochinozo 1 or non so and a share a yen to your production BBR or mano a course. Nana yaw a quokon a year or 2 for a sin a hene. Ono ebe boy and DJ Lottie ono so ebe boy me din e de Samuel Kwabena Dako ochina the best answer no makwaba e de Bakolike Medicals Limited you come say airport roundabout kwanya ekobo kromo ultra police junction e hwana Bakolike Medicals e aseye anase hospital e wo kuma say produit mu na ebota esi emi so nse ba de be fa yen saso aboa nkofo dodo a wo how e wo ni produit mu kan yarewa diseases ye hwe ya debit say arthritis eno pemu ni enkase mu sasabro esisi ya de obi adensem abu e wo say hye ni pop ye wo nya dislocation of any of the bones or joints o de Bakolika e be boa ama o mato make us say hypertension and when you diabetes and when you kidney problem or nice arthritis but modern brand na only ever 20 year na you will immerse some quite year juma and yet don't want so you will infidie abodo on one they check the peduano you will laboratory sector and they share the peduano emoja mu ya dia air cost and send the true account sebi ya kusua wo fie ya focus school akosua de ebi mo fi tech ebi mo fi china ene ya kan ye boma ye boase ni padodo bi obeba ye nchen no erade be fa ye nsaso e de akoto ama won enti onua wo hweme o pebe bi akwa o pa ya resabia bi akwa tutu na mo bra Bakolike Medicals Limited ye wo Kumasi airport roundabout kwana e ko buku na se amtoa kwan ne so no ubeti ma free telephone numbers na umu afidie so na se emwa bi ana o ha bi e che so a tutu mi kabra na rade be fire so aboa ama hoto aba ene abusuafo ene nafofo nyina eso Bakolike Medical Limited ye physiotherapy units ena ye chere uba ya swea ye wo yade am du bra yesa aha massage unit ye wo machine a ye di bia obi a the children pain kasem ana say na aposo the joint area eno sada nchen a ye wo UV light machine a
yɛde ɛto nipa no so a sɛ mpo no ebi a na ne blood vessels no baabi asisi emu akorɔto a ɛwɔ mo ntin no ɛma emogya no etumi edi afusane sɛ woba yɛ aso a yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ bebree a yɛsa ɛnyɛ nnuro nko a yɛde ma wo yɛsan wɔ machines a yɛde edi nipadua no ho dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwaa no nyinaa bɛnya n'ahoɔden yɛka yare bi te sɛ ɛyɛ male and female infertility a woba Polychem Medical Limited sɛ ɔba a ɔpa awoɔ na awoɔ ho ayɛ den ama no anaasɛ bɛrima a ɔpɛ awoɔ na ne mpaboa no ahoɔden nim a obetumi ama ɔbaa anyinsɛn ɔmfa n'ani nkyerɛ ha ɛno nso si da nkyɛn a ɛyɛ stroke obi a wanya stroke sɛ ne fa ɛna adwodwo anaasɛ ne nipadua mu no nyinaa ɛna adwodwo a ɔmfa n'ani nkyerɛ ha yare bi te sɛ kidney problem